pa sanse mo nso so mo ka ho bi pa na dwumadie emutimi ye duro sa no nyame nhirehira mo se ene nso maba beka yen ho na tiawa yankwa na enura ne ekọ so na wotwe da na se no ya mepemu anka na Abraham pa me wo questions amebusa no benya duro ho aminim se wodi emu bia bebo yen sansa Asante Amamerɛ de ya nkwada ya ba so no ya na Asante Amamerɛ ne yetoto papa so ne teacher wa ha teacher aba won mechire yemu because nsem ni bi wo ha me akra me te na asem yem kura ahye me na panyin wu a wo pia ne ebechi watwa uti ena nsem bebre no kwasem bi wom ni nyina ne teacher ebedi nkomo teacher akwa aba teacher we de sanya wo chen mi bebre mi ntimi musa ase tesen teacher busa me se me ho tesen o bitimi abusa bi gidi se mpomboko ye de radia se teacher da se papa se ye to nsa frɛ wo waba na enura no ye kokodi na ahima na wotweda na nya agro Asante Amamerɛ twagu fe na omudi drone ne kura twa bugina soro na wo hwe nipadom ewo ho Asante kura tumi o na wo hwe nipadom ne nchini edi ahim na dodo na ye prese ye bekwa akwachi ye wura ye bekwa akwa ye dodo na akura nya kwan na mame go straight to the point na mimisa o se Ayiyɔ a ya na Asante ye no empempi no ya na metate ye wada ade nti na ye wada sanse ya ne anim se nke ye bi a memeneda yo memeneda no de enro ya na eba esan aban dwuma ba ya kame ya se obia ekọ adwuma juada kopem efiada ne nti no ena noma echim kohwe memeneda ka anye saade a eye akamfo nyina Amamerɛ ne titru Asante ya wada ena yesie nipa ndi ya wada nso ne ye ho niama na memeneda no de na ye homeda ya ende memeneda fo ena omu ede aye homeda ya nwi kromba ga so na de bae enso na ohodada ohodada kopim se obi wu efiada kra nesi wa wu awia na anadwoa yenkosie memeneda no okay na kwan etia o Amamerɛ se ebesi nipa kra memeneda na se die na utimi sa dane kra adane eno ndi etimi ndi nipa no to ho ma kosiara ba nsa na yakosie yo eno ndi na ebenya akasa bi se wanim se fiade funu obi bo obi adapa otimi kasa ene enya agro obi anim se fiade funu je se fiade funu de oye ne dan a o da ho memene da sa kosiara ne de anim besesa eno kyerɛw se ampa na ye no manyina memeda yo nti nro ya na sa memeda no eba yo papa ma mimi sa wasemi eya na ye taate se panyin bi ewu a ya na ye to ye ne a wa ye bechi bia ne ye twauti na ye de waka panyin ne sabi na mu ho ne akwa akosiew asemi no kwasem bi wom ana ehu ne ye boye nka bibi wo ho sa nka obi a wadi mfie ba aduonu de nka ohu bi ena afi nso yenka hu so man bia otimu amra oman no mra kata mra bia so oman no mra makwan se obi bi timi akochi obi ekunu afa ne ho adi oye ohino oye president kura kum obi ne oman mra so no mu a enya no yo enti hu sa de no na ewo ho mfie bebre bi a atwa na ewo ho si etimi twa obi ti de ne ka ohini bi ho efize oman nyina efi babru mu ebepem kora enam kora mu bepem ye de so nyina na enipa amamuo nyina ne gina honhum sunsumsem na ye de ye ayi no na ade aka sunsumsem ho titiru se ye de obi beyi musuo ne musuo nso pese ano nya den a ana enye yiye pa nipa
na wode no bɛyɛ nya aboa nti no tete hɔ no de na wopɛ sɛ sunsumsɛm di mu a ɛnya aboa ne yɛde no bɛyɛ na yɛ nipa asɛm yi mu odu we nti na Bible mu kura yɛnya Nyankopɔn ka kyerɛ Abraham sɛ ɔmfa ne ba Isaac nko ba fɔre yo saa fɔre na ɔkɔbɔ na ɔkɔyɛ ndɛn kum na ɔkɔku no nti na gye sɛ efiri hɔ tete ne nyinaa na ɛwɔ hɔ na sɛ wɔhwɛ a akamfo abibifo nyinaa akamfo na ta ɛfa saa sunsumsɛm no ɛde bata wideɛ ho na akan no nyinaa no abrɔfo no bɛdi yɛ so no ɔmo fa akaman no nyinaa fae ma no kɔka Asante nko a yo de Asante no nko a ɔmo antimi amfa no ya ɔmo fa Asante bɛmfie bɛ sɛ aduonum pɛ na ɔmo aka no de mfie bɛ ahanu ɛne ahasa nyinaa no di abrɔfo nti ɛma ɔmo nneɛma sesan ɛma no kɔka Asante ɛno nti na wohu nneɛma bebree sɛ Asante deɛ ɛkɔ so nanso enipakum sam na deɛ ɛnka ho kyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛbɛhyɛ Asante so bɛhyɛ abrɔfo no ase bi nti na abrɔfo mmra ɛma kwan ɛna abrɔfo so kɔɔ na san bɛhyɛ Ghana mmra ase enti teacher metimi aka sɛ abrɔfo mmra a wɔnom de baa na ma yɛgyae nipa a yɛku wɔn mo de si adehye ana ɛka ho ka ho ne sɛ yɛsom no ɛbɛsesan ɛma ɛsoma na ɛde nipa ɛyɛ adeɛ nyinaa nso so efiri hɔ okay na empo saa mmerɛ no na nyɛ sɛ teacher na saa na tie dia obi hwɛ me ɔbɛka sɛ ne abrɔfo aboa bibifo saa mmerɛ no sɛ wa amoa bibia abrɔfo no ankasa yɛ kan sɛ na ɔmo yɛ bi ana na ɔmo sɛ ne ɔmo nka nkyerɛ na ɔmo yɛ bi ebi na yɛ ka firi Bible mu na ɔmo nso yɛ bi na duru mmerɛ bi a sɛ ɔmo gyae obi a yɛ bibi a oduru mmerɛ bi a ogyae enti sɛ bibi asi na sɛ abɛhyia abrɔfo nteteyɛ na agyae a enkyerɛ sɛ ɔmo ama nka enyae okay enti yanka hu sɛ saa tete no kura mpo no nyɛ sɛ obia keka ne akye no sɛ yɛkuku no ne no ɔmo yɛ ne sɛ ɔmo enipa bɔne fo a ɔmo wɔ ɔman no mu no ɛna oyɛ di bɔne akɔpem baabi a na yɛde asa wɔ hwene so sɛ wo no bibi ba saa wo na wo yɛde wo kotwa soɔ yɛde asan wɔ hwene so nti wo ankasa wonim sɛ ɔman na ɔti mu no nti kasa bi wɔ hɔ a yɛka no wɔ Asante mu a yɛnka no kwa ɛtumi kasa wei ɔnyɛ kyeba na no kyerɛ sɛ wa mɛkyɛ wɔ wiase okay nti no wawu na anam hɔ ɛnɔma bi wɔ hɔ a woyɛ a yɛde wo ɛmake wo anaa ɛsa ɔhwene so to hɔ afei ɔmo a yɛbu a ɔmo kumfo nyinaa na yɛmfa wo nkɔ hyɛ da mu ntom te sɛ deɛ na present yɛ no yɛgyaa wo na wɔn abrɛ ne so ane akɔyi waba ne yɛde wakɔ akɔgya nananom kwan na sesei no sɛ asesa enti nea yɛ ka kyerɛ yɛn ma no bi sɛ sesei no bi a obrempɔn bi awu anana na bi afiri mu mempie ɛnyɛ sɛ yɛbɛtwa uti ne yɛde wakɔ akɔyɛ Amamerɛ no yɛnya ika yo ɛsɛ sɛ yɛgya aka resente sa ɛyɛ hunahuna okay bibia ni hɔ sa nana yima adie mate sɛ yɛtwitwa brɛ bi eni kwan sɛ yɛpie ene akwan bi e wo se mpo yesisi no ne ade ubetimi de say education na ama public na mai ye omu se enoma bebre wo ho a ye wo honhum mu ya nye obi a na se so de nani hu nye obi a na se be ese se ote ase ye de noma bebre asan sie se nema no kra ye ne yenkum nipa kra ni kwa ase wo hu anuntra me bra bi a oti kuro from na nanayima odi kan free mu yi saa bre no ye de saa mra kuro ya to ho na bra yi pia anwumre bro ye bro no adechen na odi ho adanse ye kire ye na se ye chewa ye bro na ye be bro wo aso de obi ani ho betumi akum ayo ye bo na nso so a bro no mu betumi awu bro ni mu no betumi awu kire se aban mra wahihye agu ho no esan bo amane ne Amamerɛ ho bai
enti se Amamerɛ mu no ya ka kire wo se mempie saa mmere ya bɔ ho dawura na se asɔden wo kopia na je so hu se aban kura mmra ntimi mo ho bai se aban mmra ɛbɔ amane ne Amamerɛ ho bai teacher mpacho me pese ye din komo bi fa nhyehyɛ ampanyimfo de egu akwan me fa na nahema dot ye eba so yi in the first place dot ye kire say yo dot ye de se ye tell ya so ye a ye beti kasa bi wo mu se dot ye okay dot ye no ye nete okay na enete no asi nyina na se ye de nipa na okwahye form aka nete aguru so okay ndi samre no ayie no ayeye no samre no no ade edi mu tintiman ye nete a ye kokan gu obi so nti ne dot ye no okay nti ayie nso na otweda nso ye ayie no bi nso ye sani ye ko ne nura yi ena dot ye no ena na otweda no hyehyɛ se obeye ekwan obefa so aye sa dot ye no na ode to amansan nim nti no nti ena o kire se dase no ena ebeye dot ye no edase obeda mpam edase na obetimi di date ni nyina amaye san se ye afa ne personal ye be ko bi dodo ne o ye kan se de di kan se efi September eda to so mienu ekopem September eda to so dumotwe ma obi anya yi yo wo yi bia samre no no waye untimi nje me kire se sabre yi na waye efi September 2nd e ko ne de untimi no nhyehyɛ ba kono no nhyehyɛ ye to so mienu nso ne se every 14th September ekopem 18th September ho na ayie na gina mu ankasa ohima ayie no na ya ahima ne ahemfo no ye wo ayie wo dampam na ansa wo dampam na ansa kire se wo ka se domo a eba nyina ya bejam no wo nyina mra dakora enye yie sene eno ebi mu pra kwache a o ma anya akwanya nkwache wa ma eda edikan a eda to so mienu wa ma da to so mienu eda to so miensa okay enunti ena ye de wo moto ho na ansa na yakope no kurabre eda to so na ansa na najo empempi yesie wo manajo kane nanka yesie wo no yesie nipa ahemfo ne ahema sika akọ ene no ma bebre keka ho anajo no na se edom bia o mani edene ese o mbeto ahyemo so a ombetimi abeto ahyemo so panyimfo adwene mu do mo ye na wia na se we de anka bibisa anka mo frɛ me anka mimi tegate na anka sika kokko mo pone kakra de mame a anajo no a ye kwa akosi sa na enye ye wo ho enye ye bi se ka kire obi a sa anajo no mo mpie mempie entino de ubefira babia ye behu kane adwodwo ano na wo ya na wia de a se obi pese obeto hyamo so a eno an se o ba bi ko obi an na mawia de ka ho enti ene ya anadwore ene sa ka ho se tete ade tete no no mo ye ne ma bisie ena aka ho ya fa na manne ne Amamerɛ ene se oman Amamerɛ ene se oman mra ya hyehye egu ndi uti kasa mra ewo sai Amamerɛ ena amane enso se eneye ndi ubu Amamerɛ so a obeye mu ade okay ndi amane esa amane no aba yo na papa mama misa wo ye kwakoye na nahema dot ye se ne amekan ya hyada kyerɛ ntoma kola bia ye de kromate kobini bi wom masante kuntunkuni ntoma mienu yi ensonso ye ne sen kobne de ebam mra ye ayikase no eyo ya ye dot ye no enye na yikase ne ye okay je ne de kuntunkuni ngwa anase tuntum yo kobne ne bam emra yahu se sese de akata na chi kura anana abusuafo ene fra koben ene wo mo ben abusua no
ene fra ko be nye obia enti eye kuntunkun de yetie Asante hene chiame kantankranchi so ka se eye tuntum kuntunkun enti brisi kuntunkun ena ntoma tuntum nti omanfo etie ya no mo hwe ya saa bre nhye ne nso se entoma no eye tuntum ti wo ko fa fufuro bi ade kwa na se wa ma no de se ase no kokko kra no ana se bibi fufuro a ani duma enye hwe na soro no de ese ye kuntunkun obi busa me question bi wa ha se tesei no nanahima ani hoyi si ebeyi nanahima afoforo amene de ade ne yehwe yo na ga me kire entuma na se awie ebre no na etwa ye chisa no edi entuma tuntum no kire se owuo ena ye demonstration a kire no se ye nana no a abefa no kro no ye mpene so ebetimi a onya no anti nya se afiti ya ne yakwa akwohye tuntum no edi o anya no na fe ye de no kwhye fom a afe de ne owuo anya ntokwa okay nti enya ntokwa de a na chese ya bokọ benim jo na se ye hye kokko so na de obusa no se nanahima na foforo bebe ya na de ne yehwe minim se bi o kwa akope bi adidi a de bi ohima esan se sunsum sam ene honam sam ne ka bomu ema brayo nananom hunu se etimi jojo enuro ne niema bia no obaye bra etimi jo enuro ne niema bia no se niema endi sade a obaye bra onkonkonwa dem okay ebusuan fie kra no ba bi onkonwa guo no onko ema no anso na hye no ya na tore bi a entina se ema na hye mra no aviso ma no wo ma okay ndi no ma uhu nyina ma na ahyehyɛ ena mema no boho bai enti ema no ana hye mra no enti ena ya na efie bi bohu ni ya sifufuro ketewa bi abata ho oba no ye bra pe no otuko enha no ebiso otiase enti esanse oye ohima a obekọ nkonwa dan mu nti no untwa bra yemfa wonye hima ayo enti omo aka ne de omo jem ama sese omo de mabawa ene e wa de question ba ye em se nya nusu oji se ogba abrewa de aye die enti ebinuma jagum ama sebe wohu mabawa wono mu di ahema so omo ye bra omo nkwa okay na eye Asante ana se kumase de omo de omo kurom tete ho de no enti omo de yan mawo mese wo ye bra na ema ho wo de ese utwa bra kra ansa na waba okay de omo da sukuru sania Asante Amamerɛ ya na akono ne ade nnura yekọ ya yekota yan hene achi ma yedi na wotwedai me pese wo kan bibi de kire mabu na ya ba de fa saa ne fansa Amamerɛ course we interest ewo se ye mabu ye show interest bi wo culture yi mu ana se ebe ya ye mabu ki entwe ye ho ye mpanyimfo ade ana ye nyina futu France ade bia wo wiase sebe o pese o kasetia abosomfo kra je se oben o mote o mo niema o ma ye na ye na se meba entina ese meba minim se obekan sise ye nyina ye men ne mehwe enti wonu ma esuma ahimfie no ya hye da select o mo ana se obia timi kwosoma ahimfie esum na de eno de wa enim se wonim som ene bibia obetimi aye ene ye de ko ni ama okwan okay anya se obia ba na obewura na emom ya epesi ebesua nde ebetimi kra no efie na o kese no bebi o ha ahimfu bi ne wura ho nye wani bia endi sana che yo nana ya bre na nya ye be ye beda ase papa na mpese wo to nkra itwa to titiru yen ya eno ayekọ obi ni eno ma nko bi nyina de ne ensua mfamfa Asante Amamerɛ ho do mu se emfada kru nsua endi no da bia obeti se ye bibi bia na oben ho na de wani be hu no wabusa wota ye sa de na ebeboa ma unhunu baabi na bi kra no a abrochire baabi no akoduro na ye fra wo se
wo na okuro mu ye se ase ne se ana be kira ase e wo na anie ga mre bi abrochire ba bi na broni bi na o kire twi wo university bi na broni no free mu na ba bi ana me wo no mba ho so mbe pe obi a obekwa ko kire twi no wo mba ya me so na mindimi minim twi no broni na sua no nti nga me professor wa abrochire nti wo hu se bibia wo ye na wa ha bia no wo ye ni ya ebetimi di wa kopie baby bia mo ye ni nti ma mo ntoto ne ma ase enka se bibi ye abonsamsam ko ho ben ho ni ko hwese ne esitie mpo crowd esua fato yo na ebeda ase papa se obaye e de nkomo ni besi na eda ebenya bre no nkomo de se mimi no wadi bebre ofitiem because enema bi wa na e kire me so pa nti ye call back door no na me pese mi hunu mu nti minim se da foforo no ye beto nsa afro na ye dididi sa nkomo hia ni nyina na mame nkwa na Abraham paso na me update ye no a wo call ye call ye kosi sen yo na ya me da se pi nyame onhira pa enura nyame ya dom etimi kopiem na sede yesi ka asante asem no uyi asante free o mai mu enye yie we say enura dom pa no edin se obeso hu yewura nim keke kra no enye yisi enya asem ketwa enti asante ye o man enti yenso de wonu mu yie se uyi asante free Ghana niema mu enye yie dabi obi se asante akade se kutu se bam enti se de tie na me kire wi no enti na krobi asante kotoko se ukuma pema apemba e se nipa omo ba betwahwi anura no anaya ese wani wo hwe dom aman hene obi ebo de ne dom abrempomfo adukrofo tenya sem ketwa akonfo so de omo de ebai to hima anim ho no okon ma akonfo so abo mo tent kakraka ana mo so mo display ho ti asante ne de mo bi ntina afidie bi so ana social media bebe so enka senti asante wi asante free o my Ghana mo a obi apa omra yentwe emfa enti ebesere wo mo se omo kasetia asante ene sante hene omunyai nene mementi as every social media ze be kran ke zantum Ghana anka social media minim you know rough akura ketua bi anu ahwe camera o huru mpanyifo ya wodi wono mo atem sebe na ka wo se ne hwan ana da bia meka se nkwa na adwo ama no hunu bia etimi num bie na ka asante betima ka se ti asante na wo da so de ti asante mem na na tabi bo nwum bi wo se wo de obetima atena wo fie atoto ayampe a keka wo nsem bia opese na wo ti social media ho na keka nsem na da obedura yimfie mpafin besiw no da na be hunu se mra wo asante ayimfie na ya bedase pi me so medase